Abusafo ya mo na akwaba eba akwachi GH TV channel iso a ewo YouTube. Abusafo channel yi eso ana ya beboa wo ama wotimi anhu kwan a obetimi afa so na wakenkan twi asante twi koje na enye na kenkan enko a esena beboa wo ama wotimi anhu sanya besi atwere asante twi eno nti nia ewo so ye ba kope ewo so do ho hye adesua ne adekire dwuma de mu kwan abefa so abotimi de ho hye mu ene se brone se obe subscribe etu ye channel no na afi so odo won sa anwoma adoma no so sene be ya abre bia ye baba classroom na ye ba se ye besua twi akenkan na twe no wo so unyi ho enfrim ka hu se wo kire ni eye teacher kwachi enti abusua sabre ye be hye enne adesua na se na se unya subscribe ya ye be sere se wo be subscribe to your channel no na be bo ye pa enti abusua na ehi muhia ebio ene onwuma boni se book na afi so otwere dua a eye open eno nti ye nhye dwuma de na se abusafo enti sane ya dikan amamonya enentie no ye channel yi nia ya be ye ne se ye beboa wo amotimi ahu kwan a betimi afa so asua asante twi na twere ne na kenkan eno nti wo ba twere kon no so a ye won ya Ghanaian language e se oman mu ye kasa ye ka na kasa ye be twere no asante twi kan mo se twi no ye wo ahoro bebre ye wo emfanse twi akuapem twi ena asante twi nia ye besua no asante twi oba twi emu a ye won chemu bebre nia ye ka ho asem no kasa emra se wusua kwan ya obefa so na wakenkan twi na afi watwere a eno no boni se the aspect of it no kasa emra a koto kasa no kasa grammar kasa emra grammar eno ntika ya ho abusua yada wase se wo koso a wo hwe channel yi kwachi GH TV ebeboa amotimi asua asante twi ne twere ne afenso ne ka yenim se adesua ne adekere bia no eya na ewo botaye titire a yanim bro se the learning objectives enti enne answer na desua yi ebekọ awie no ye hwe ne a na wo a wo ye osuani no na utimu ye the learning emonti se wa ya krado amenso ma ya krado enti abusia ya disua no botaye mienu enne ye dikan no ansa na disua no bekwa wiye no na utimi ekenkan twi atwere de adonu mienu no nyina free kosiye afenso na watimi hu enso ya eda enne enjeje ene anum enjeje no entem ni edikan ya hu adesua no botaye afa mu enko enianim brone se the introduction na ya se no so se kasa biara enjeje no ejina na twede ene so kasa biara no enjeje ejina na twede so enti oba akan asante twi kasa mu a yejina atwede adomu mienu 22 alphabets so ena yede etwere twi kasa ene na kenkan eno sa atwede adonu mienu ye wo mu encheche mu mienu wo ene enjeje na ewo anum enjeje ene enjeje no atwede a se o ka ana obodin a efiri wo minim na eba ana se wonum
o katrema wano ana o sen enka mum ye bekoso na ye fa consonants ana say ye fa anumu enjere so a ye ne a wo ka wano na wano edi ehyiamu o se o tatrema ehia enti ye nhye ne so afei mo me akwa twepon no so na ye nhwe asante twi atwere de no eno enti we atwere akese do say the upper case atwere akese capital letters and I say upper case enti ye wo a b d e f g h i k o n o p r s t u w j ana say an kan na e kan a b d e f g h i k o n o p r s t u w j ankane no sana me kan no na enam say ye pese yesua sane ya ebesi akenkan na ya twere nti say ye kase ye kan sa na ya fam kwan no enti mo me kan no sane ya ebetimi edi akaka bom na yetimi ade afome anase yetimi de anwene nsemfua aho enti ye fa no biem ye wo a b d e f g h i k o n o r s t u w j enti we ena aya twi atwede akese no afei enketwa no so ena wo ho no enti enketwa no so ni do say the lower case a b d e f g k h i k o n o r s t u w j anti we no so na eye the lower case anase atwede enketwa afei momo ye hwe na mako anti momo ye hwe twi atwede no emako ebia ye atwede akese ene ne ketwa enti so hwe a we ano atwede akese no na mede twede akokɔ atwere no ena atwede ketwa no enso mede twerɛdua tuntum ena atwere enti goi afei yewo b yewo e kɛseɛ ena ketwa afei yewo yewo kɛseɛ ena ketwa yewo g he ana aha yewo i yewo k tise kwabu k yewo aha okatra ma no ekoso sa afa yewo aha tise no aha tise no yewo aha tise okusie ebeba so nyina okay yewo
Osofo obi nim o ye wo pu wano mienu ka bom pu ye wo refri ye wo ye wo yo we ana we thế nào kan water no je se unya subscribe to your channel na ye be sere fa wo be shem e no na me kan brofo se subscribe fa nsa no subscribe button no eso eno achi adom na e wo ho no se na e be ya se ye wo so don na obanya enkate bi se adesua ahyase enti abusua hyene so emaye wei na eye twi atwerede ahoro no eye mako aduonu mienu atwerede ahoro yi na ye beka abom na ye de nya ye nsemfu ahoro a be boan amiatimi hu kwan ya be fa so a ye betwero na yakenkan na hyere so se sa atwerede ahoro ya mabobbo so nyina no ye wo mu nchemu mienu ene enjeje aboni fe no vowels ene ye wo anum enjeje aboni fe no consonants twi atwerede aduonu emienu no emu ene enjeje ya hyere so se fa ene enjeje a ye ka no vowels na ene enjeje a ewo asante twi atwerede mu no eye enson boni se 7 ene enjeje a ewo twi atwerede ahoro mu no eye enson wenom ne a o e i o ena u wenom ne ene enjeje ahoro nso a ewo twi atwerede emu eno no abusunya ene enjeje ye hwe sania yesi eka sa ene enjeje a mabobbo so yi ye hwe sania yesi eka no enti ye wo atwerede no ewo ha brofo ankasa na ebesi aka no ena twi nso so ehwesode a ewom enti ofa tisami anka broni kasa mu a ye be kasa apple apple na obatwi a obanya asemfo bi te se ako ana afuo asore ni nyina ena enikan ye betimi ato so okay afa ye ko eno sebroni kasa mu nanka o kan asemfo bi a nka o kan bibi se eka sa eno eka ya ye twi ubanya asemfo bi te se etuo efie enti nsemfu a yenya efiri mu no okay ye ba so sebroni kasa mu anka obotimi anya asemfo bi te se egg kosia egg ana twi no ebo edan ebo nti ode sai ensemfu a sei na obenya ana se hwe so ebeni no afa i dore kasa mu anka obenya asemfu bi te se equal ode ba ye kasa mu a eya santi twi a obenya word bi te se isa nti i eno so no eho ehwe so obi no okay nti ehwe na bi ono boni kasa mu anka benya asemfo bi te se over na ode ba ye kasa mu a osuo ato nye nsuo ato osuo ato nti osuo obroni
we nyina no o ene di kan ti o no enso ehon hweso ebinu no megidi se udi achi a wo kan ho wo yade kire mu afei yehwe enenye je ba ko a eye o broni kasa mu no ubenya asemfo bi te se off put the light off anase okodie one ni kan okodie ana oba ntini nyina o ene di kan sa enetie ne kato u broni se bullet u ne wo no bullet ana edu uru ne kato no edu u ana usu ban nti usu te sen nti su se usu ana susu se o te usika kakra bi ede asie amadaache susu abusanti enenjeje no ahoro nson no eno na yabobo so mako na yen hyere nso se edu ba bi a yewo enenjeje anasa twere no bi enenjeje no bi mo ha omo njeje no ebro mienu nti efa enenjeje bi te se ibetuma nya oba ana asem ibetuma kan ana ibetuma kan to say fa part of something nti me chefa unse sound yawo ni nyina ye but edu ba bia na so edu ba bia na njeje no ubetuma wo say na wo but o kan njeje no bi wa bo he kakra to say fa ni nyina na gina ensemfu a de amene anase sentence kasamu a ye de anwene na betumi ahu se we fa ana fa nti we betumi kasa fa take ana fa nti ano ne njeje na duba bi a na ebro ba ko ana ye betumi aka mi se nsa nse ana wo ho bo he kakra nasal nti ebeye nsa oboti na kasa nsa but say ehye okasamu bi mu a ana say ehye sentence bi mu a sentence na be mo hu se nsa ana nsa isa say ye kase nsa aburu opanye kwakwa da oboti mu se enye nipa nsa na mo nsa nti okasamu no bo ni sentence no na etimi ma hu kwan a oboti mi afa so na wa ka asemfo ano na ye ba kon so a onso eduba bi a ubetimi aka onipa osuani ona na eba eduba bi so a na aba te se koto enye koto na mo eba nti koto ana foro nse asande ana ajeje nti eno so aya na wahye nso ne nyina mu no aya na ejina okasamu ana se sentence ne so na ebemo se wei ewo se me kan sei ana se ewo se me kan sei ya da mo se bebre enti ye to so aba so se du ba bi a ye kan se na ye kan nti efie etire edu ba bi so a ejeje and se kan ana se die on say ene wo na so no ye kan se die no ye kan nti be ye se die nti ye nsa na so say ene njeje ahoro no ebi mu wo ha ana se ebi no wo ha ne njeje no ebro baako ebi no ene ene etimi kana na etimi kana etimi kana ana ebio etimi jeje etimi sa so jeje na etimi sa jeje ti se
kate ya yere me kate aha ana poten papa no ni fie wo he poten ye he ene enjeje do ni say vows ana ye ka se wo akan twi atwrede mu no ene enjeje a ewo mu no eye enson ene enjeje a ewo asante twi atwrede mu no ye enson 7 wenu ene a o e I o ena u what's an answer a o e I o u yanya ene enjeje no a go ne kana vowels no ene sene a ye kan ene enjeje vowels ne sene a ye kan no enti ofa a nini nhweso ne apple ana akosua afuo ene ne keka ho ye fa a boni se eka ana etuo efie eka afei boni se egg ebo ha I boni se equal ana isa I yes no o boni si over ana osuo obroni onipa ene ne kika ho se ya fa up boni si off se ya fa off twi kasa mu ye ba fi aka okode ono okode obiem oba ene nsemfu agoro a o edikan afa u twi edu du u su ana se susu subai su uno sei ena ejeje na fe ebiem hyere so se sa ene ya huru yi ye wo ebinum wo mu a omo enjeje no bro ba ko bi se a obati ya kan ana oba asem ana eku ba bi nso a ye kan boya bi kakra fa biti se fa ade part fa ana emfa ayewo afei nsa okay afei o ti se na ka onipa na ana ye ka edu abi so ay boy on se o ti se koto fro ene ni a ka ho ye ba etiminya efie etre etimisan enya enjeje afra ebeye ti se kan na ya wa ba ya kan wo ha ba bia hye no ntino nti ebeye se kan ana se de sa na etie enti se enjeje di kan a edu ba bia ni din no kwa ya fa so gbono no esesa chan se ne a ebehye anu mjeje mienu anamensa entam efie na atimi so wonya ne eduba bia ti se kati ana potin eno ntimo me an share nso na ye na sa be boy abusia se wonya subscribe to your channel na ye be sere se fa wo be shem eno na me kan brofo se subscribe fa nsa no subscribe button no eso eno achi adom na e wo ho no se ne be ya se ye wo so don na obanya enkate bi se adisua ahyase enti tutumrika na bra adisua dan mu no fa ka adoma no na afei notification button no na eno nso emmo se ne be abre bia adisua na de kire ebe hyase no won so obanya nkrato na won so do ho abehye